yɛbɛtumi yɛ bibi deɛ sa a bia ose bi e mehune sɛ ɛyɛ mm -hmm. eh, adeɛ a mmra wɔhɔ ɛtia saa ndeɛma n deda sɛ wone obi nya mpɛmu agorɔ anaasɛ obi picta koraa bia picta biaa yɛɛɛnyɛ clean mm -hmm. na mekasɛ clean bia ɛnyɛ picta nipa no ma ho kwan sɛ ɛmfa nkɔtɔ abɔnten na sɛ wofa o de koto bon abɔntɛ bi ya, kokot, mm, <laughs> aa o e gɛlfɛnd ne pikca bi aa etimi ɛdi o kɔkɔ ɛnbirahoeho etia sa nìyɛn ma nò à ɛnu n ten a police fɔ ɔmo ati a ɔmo saba crm unit aa ah, they take care des. of those things mm. ti tí a bɛ se esia nò à kẹ́sì ɛsa tẹ sẹ yɛrɛ yɛrɛ tia maa fo aso bàyẹsɛ sàn sẹ mu yɛ yɛ kɔkɔɔta ebi mu wà yɛ fani wọn ɛna k'ɛyà tsu obia sùn yɛ jẹli obi bi abɛ yɛ five years yeah so. three years two years k'abɛ mm. ɛb ehonimi ah, na emi hu ne sɛ mbɛma naa wɔn mo gu mbɛma enyim a ase akɔnya sɛ mbɛma wɛ nijabi si ehu mbaa egyadaa na eniyanji ɛyɛn abɔ daasa ɛyɛn nyina san san ɛyɛn nyina yɛte ntisɛ ohun sɛ onyɔkobɛma ayɛ sa egesa okasa tia eti emu aboyin ne kukamikura medina atem kura wo radio right. sona pe yes medina atem ɛna atema medina suma ntwi nsa bikos bɛnsɛ ohun sɛ bɛma asɛ ohun bu ɔba adjadjad egesa ohun bu nho because ehonimi awofi bay Uh, before a be tia respect ya nti onuŋun ninsal bi a mi mm. nkas ori na mm. oyeyeyẹ ọsi anyonuwa nanso wa threa ten more videos ọsi ọdibia de ọdibaba abonten ọdi eni ti na wo threa ten th more. another another strange element here, if it is the case esi apa de aa sẹ ẹ wasan di giska ẹnu soso yẹ ẹwọ.

Ọbu aawọn. But based on ọnọdun report, the post, ẹnna mi di ẹni yes. kasa. Eh, eh, se ọrọ tẹriyin mm. so ọbẹ riviri mọ, ọrọ nami kyeri se, ẹyẹ jimi ye. Se bẹẹ maa ọbẹ kase, ọbẹ ọbẹ ọba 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 ọ

O yɛ saa nɛma. Mɛ sunbi saa, ɛna yɛ li ya, ɛna sunbi dɛmɛ, ɛna yɛ mɛ n'oyi a dwere paa, ɛna e ɲinan a ɲanam can na e kurɔ n'aso, misalu la jɛk ɛ, y'e biri ne tiɲɛ, yɛ bɛ sa didi o kɔmɔ be biri, ɛ da se bira, ɛ da se paa, ɛ misalu la jɛkɛ na, ne bubafu de nden nden nɔ, a fa, ɛɛ bɛ ma, ɛ yɛ ni du asesan pa se bɛ ma na, wɔ ne w'a ba ako seɛ mu bi a, m